Ebusia ya sanso edinshemo ewa hasebio na meka osaha eguso emergency Ghana TV na ene sta ya zaka wo video kwase ni ebusia eye asresem na nso eye obi ani bre asem ankasa ye nua be me bia na se ye papa bi abepie mu ewo MFK anim na asem odi ba ni so born ne tse eneja okopie ni so no onyo be ma fofo edampem eja na bema no bono hot doggy pa ena yenya bema na se ye papa no ekopie ne so eni ntiene odia wa be pie mu wo fidie mu asese eja ye mu ano esansa dia ne yire ye die oni die onti ase ntebuso ye nsem ani enko ni yenko tie mu nsem emra na so share so we subscribe na wa like na go comment so aba comment section na ase ye nsem ani enko ni yenko tie mu emra Nyankopon adaroma monye ne mic ni ye mame mesre mo a producer monhwe ne mic no na mumpeja ntwe emen na no da bia mic mu de obi tena se a monye ne ye man no edru agisefe na fechere eti peja mic ne hwe na no ye emame be man ba che fro sen me pacho me din de set opoku anopa ide ne donam anopa ide be baya enye bokosa obi edi me yere ama mani abre mitirabom sesen oba me ware ikusa asini ba ewo boko mi hunu wo kumase ha na mempe ohaw bia o masetram ntino bidi na chi ene ko ne krum efre o pusiga oduru pusiga obesa akọ na kru ase na ne kasa no mene nishiaye no me mani nua bema a ode ne kochia no se we ye me nua bema no ye ko ne nchen ana me ye se me de empratwen de eyade a me ne nye ho na ono nso achirichiri me mete enkran ana me be hu no me fie me bra pani fie ewo kumase enti me be hu no sabre nso na me so me ne yire ene ko ba se me bra pani no yire edi ne ho adanse a kire me se hwefi ha kakraka maami ono ane ba ha osiesi ha edemaye enti se oso be ware dia ene na me kanfo ababa woi akua asha edi ama enti adanse die ne ba musa na chese menya ahotoso ewo oba ni mo na me nso so me boaboa me ho aye medan bi ho adwuma ewo ensawam enti me yese ko sanity dia me ware no me ne beko na busuafo ewo eye boko pusiga enti yetu anamonsa ye kokoduru ye no mente omukrum kasenti no eye ne ho ade yo no ni nua na one opapate no ono na ye de sika share nsem ma ne kototo eho ne emanyina enti me ne mabusuafo firi kumase ha eko eye boko yesi boko ene high car ene ko pusiga yekoduru pusiga na chese eye ekura na se hode car ni ntimi nko enti omumai moto ene tratra so ne nam sere no so sa akoduru eye ekura na se ikokoduru ye na chese papa no so ye konkra bibia akonti wasiesie ne ho ene de ne ho ade ye no ehyehyɛ so te ye ne ho ade wie ye ena yesi mu se ye ba enti bra ye ba na oba no efie ho na se miti eye me ya ye konso minua ba ko amene ne ko e no ye doctor ena me nso tachima akrampo no sabi ye wo me nko hoda enti oboaboa no se nke se awia no ebetimi ama makonya ohawa na se mu bibenya ohaw enti wo ye ya na odi enro ema no eni sim se ye beba besen na ya bakumu ase enti ebeduru ekwam na chese oguso e complaini ena ye die enti that day ni enti mi ama medu ade echi ye ni sim ye ba beduru ye no na chese ohaw no kwa na ekoso enti enam so ma ye de ne ko konfanochi ko hwehwe ni tinim se de be ye hunu hwe enti ne kasabu ne kokoduru se afi de ahoto eba kakra eni esimu a ye ko ye enkran ba bia metie no emfinhia numachi ansana Nyankopon adaroma ne ho to no
na je se worry ni wie no mokon yare a enfie nu da na me ware na yare na sha se wo nfie na ko ne tena twempena kakra nsa na mo worry mutena di sen ansa na koye no ho de mi hunu December 1st April na your birthday and I'm koye no ho de December to April no mo antena dembe na wotwe bia da ano de no oba me ho no oba otimi di be sen otimi be di be bosome bosome no wan hu se oyare anase bibia hye ba bia but the moment akoye no ho de wo ni krom na eno an or start complaining miti ne ho anto na 5 years more than 5 years to aso enti adu achi ena me kon na yaresa ne ho to no ewie na madam fon so ye eye ensawom kurubi ho ye fo kwafu kurum aho hene no mene na neka taxi me ameka say me taxi driver enti obedi hene no ena nam so ama me so me beto asase ho ena ono so ekonya ohaw kakra wo na hene mu enti oba no ho to no kakra no ena nkomodidi ano so ono so ontiapo ene nam so ayede call baby a oba no okokonya na hoto na oba na hoto no kra mi nim baby port ya ifire bae because ye wo me no sofo kra mi gina ho mi call no so mo mpae ma me da but ewiase oba yi akuya yiti ewiase se konfo malamo baby a akuya yale nti me koy because of me koy ne ho ade na mi nim amamre na se de sitie enu nti ebra ye koshia ya ye aware no ye no efie no animu na efie no animu ho ye oba no ho ade se omo pani a odi omo animu no ewo abusu animu no eho na wuye no yesie no ntimeka na se haya ke beka se esiye ene ye oba no ho ade medie minim enti bra eduru ba bi yarhwe no no baba mu bui ena menua no benene kosusu ho ana o se opanyi menua no me ka na kore wu ma kiro bibi sei eni wum ena awale no so enye ya santifo de ni bi ye de moa emoja ena ye de ware ye ena ba bi nso a ye aware no na ye omu pani asie ye muso ene ye nti apam ena wa ye de wako no ho na kansa akire ye minua na o ye doctor ni no ono na chire mu chire ana se ono te kasa no ena o chire mu chire o se ye de moa emoa ben a me pa so me wo ho akokọ akonfem udwan akokọ akonfem udwan ena last one so na ye aponchen nti na ode koye oba no ho ade nti koye no sa aponchen ne akokọ ne emoa no omje no wo mu twa moja no wo wani ma hu se ye twa gu bibi so ana pesa me kire wo ensem a ewu mu no okay die di nka ebusa me se ebusa oba no wadi ka wo miensa opapa no ye friend amore eye amore asem ena meken dia amore kan ye ena meken o se akua dia awale ye di nka no me na me de ehyew ema wale ye na de toso idie eye wo no akofa na ba mi bisa o akua papa yi ope no obusa na sa amprensa ena ogitu mu ane ena yi akokọ ena omu ka omo frɛ omo gidi anaso omo mpanimfo a yegina omo anim no saa bre no honhum mu ena omo twa akokɔ no omo ka omo frɛ omo sesen se omo bo nsamanfo ni din okay omo ka omo krom kasa omo bo nipa ni din no omo ekeka omo nsam wi a no omo twa akokɔ no no omo ato akokɔ no atwene nti sa akokɔ no bo na tabam sa omo atiniti afiri so ade ukoye oba no ho ade anase mukɔ dani dua nipa cho omo amamre na se eye ho ade ye okay na mentemi ni se bia duabo bia baba bi na mukɔ dani but na ye ne ho ade na na mo ye okay eti akokɔ no bo na tabam na se obutu ho a ne bo kɔhwɛ soro a na omo abɔ omo nsam me so na mabɔ me nsam bi na wo bo nsam na atekasa no asa ne emumu a wakoto obi a wo kasa cheze kasa no mo ka no nte eti aboa ne bo na tabu ni mu a na so odai ya na o ma bo mo nsam na so wa bo nsam na cheze na nanom ayede o ma som no o ma san afa aboa foforo na ya o ma keka ensem no eti de edi nkai a o mu bu sa akuya be men de edi nkai ya ne yede ne ma wo na de we die wankasa na wakofa nde namba ye bisa akuya ope no ena sa prensa ena ogitum se baba magiatum me pe no
me anam de ne bae ene yetwa akokɔ no ena akokɔ no bo ekɔhwɛ soro ene ye nyina ye bɔ yensem ene gi aba ene ye toa so omu busubusa ne nsem bebre ene ye toa so ekɔpem sɛ yewie nsem bebre ne bi ne sɛn me pɛ sɛ me hu nsem a ombisa no ye to so omu san busa sɛ akua awale a wokui wonim sɛ sesei be me ebe ye wo ho ade ewo kusase amammere mu na kwa a wokɔ no untimi ensan ma efie ha sɛ wagya ya ware abiem sabi bɛɛma no sɛ owuo mpo ene bɛba bɛɛma no wo ho kwan sɛ wɔpɛ okorabie ansa na waba bɛbɔ ya bane anaso obɛfrɛ ye obetimi apɛ okorabie ansa na akyiri no watua na mɔ aba yanim esan sɛ de mo kɔ no kumase bɔko ene enkrade emuwa omu ka sa asem no wie no mu san twa aboa ena wɔyɛ dɛ aboa no ɛsan pagya ne nan ɛne ne yam nyina hwɛ so ɛna omu bo ne no so mo san bɔ mo nsɛm na kyɛ sɛ mete ase asasɛm na papa ne kan ye no wɔpa kyerɛ sɛ ono yire no ɛwɔ akwantum na nyame mfa nkɔ akyiri ɔba ne firi mu a wo tumi sɛ wo kra no wotimi sie no ansa na wabɛbɔ abusua mane sɛ mo de hyɛ na wu me pacho sa na mamre ne tie na asɛm nkyire mu nyina esan sɛ mente kasa ne nti me yire na nkasa akua ono na azeba no ono na kyerɛ me mu ana minua no nso so kyerɛ eno ne yɛ time ana wayɛ ne ho ade ne nyina awie mo kwaye ne de wan kyerɛ sɛ amamre ne sei na enema bɛkɔ ba mo wari wie no obɛkyerɛ sɛ de etie mu ni ko krom ho no moa no me de minim sɛ mi ko nyina mi gidie kyerɛ me sɛ moa no yɛ moa yɛ de kɔkyɛ abusuafo no na ebia empire bi a omo abo amaye said de de snap ne me pa cho sa pepe na madwini mu kyerɛ me madwina maso da sɛ saa mo ani nyina no ye kokum wo mu de aye sacrifice ama ahonhom bi agye atum ansana maware ne wo mu sɛ kasa ensɛm ni bi wo ha wo mu ka nese yetwa aboa no nese amfa mpa o mu san ka kasa no foforo na yeyi aboa no foforo asan twa kopem sɛ aboa no bo ebehwe soro okay ansana ya boye nsɛm na ya gye atum all right to asoma me enti saa ne ma we nyina course wieye no a ye ba oba ne complaining sɛ niti eye ne ya no a mi guso na ya rehwe emu no duru ba be in fact mabamu bui sɛ de how ene makofa ede ato me ho si oba na nso gina manim ka kyerɛ sɛ papa sisi de o ware wajai na me de awale etwa to ene ye me ni ba bia akɔ so akɔyɛ me ho ade ne de mi wo bi a ɛyɛ wo dia mi ni bi a ɛyɛ wo dia ana me gitum aja me de me ho akɔwura apam no mu ayɛ dɛ awie enti ɔbaa yi ho bɛtɔ no wie ye no ɛna nana no ɛma asase me de no tu kwai ɛkɔ baabi a ɛyɛ baabi a ɔbaa no kɔɔ ya ɛhɔ ɛna yɛ baabi a yɛ twato a ɔse ne ho atɔ no de nti a meka ɔse no yare no enimi me ho timi improve sɛ ampa na sɛ nya no kore ɛhɔ ɛna ɔse ne ho atɔ no ɛyɛ namasa yɛfrɛ ɔpani no alaji wotu udin a ɛnyɛ dimbɔne ɛna mebɔ odin sɛ ohɔ ɛna akuya baaya ɔka kyerɛ me sɛ ne ho atɔ no enti bra me kurom hɔ hene no ɛne me di nkɔmɔ fa ɔno so yare ho nam sɛ o me yere biaye sei na ɔkɔɔ ya ne ho ɛtɔ no enti sɛ bɛyɛ a me nso betimi de wayɛ dɛ akɔ hɔ ɔkan ɔn so gitum mu yɛhyehyɛ ho a yɛbɛkɔ enti ɛbrɛ ni mu no ɛso yɛ no nana na kɔfa ne car me drive ɛne no ne ne yere ne ne ma akɔ enti in fact car no me tena mu no me hwɛ car ne condition no ana me sɛ na ɔka yi die entimi nkɔ ba bi a yɛkɔ no because me drive more than 13 hours non-stop enti car we entimi mfa yɛ nkɔ enti mo ntena fie na me nkotu me car na me usio no emfa mra ko me car ne de
miankasa o se sa ensem we nyina na be ma kasa na ten eti mokoi anansa manko simple nti ka ye kotumra no ye na ye ba ye no ena na se ade amaya ama no obeche ye bibi se be ya me so me wure mfi da ena omae da kro ye wo ho no frɛ se asase bia na opeso de maye no sabi kasa abaso enti kakra bi wo ho omae asase enti yenye so bibi to kwache ya ye container nya na me ye ne ba rasia aye oba na akua asha na ne ba ye frɛ no rasia me yire no ne ba ene ye container no ene edisi so me mo a me de bo aye ma hoden ene me blocks a ye di twa container na se eno akire no oba ne wo ho eye adwuma ye nmu na mu se oba no ni su ene ne ban no ka kire me se okoboko akofa buru nkate ene sa ne ma na ba na afoforo aba abetu akoton. It was started say adwuma no first no okwa osima no pa anwumra the next day no akodu no aton ne ma no owia no asan faka the next day no waba afeduru ba bi no timi kodi na awotwe mienu bibu sansa akua de na ekoso a o se sese ne ma no ho ayede ayeden enti ho na me hu se ni subai asesa bibu sansa na okwa boko ho no minim se o abusua o maame papa side o mu fie your friend openi no ani de be refi din kakra ewo to de to asoma me wo se wasam no ho bra se wo ka se wo kakai edin ni sa ne mani nyina je se chena wo se ye bra ni suntini to de twitwa soma me why e se wo twem se o ye adwuma afi me hu se ne suba ya sesa na afi me hu se oni mema foforo edi agro a eye enda emu asem ewi ase nso unkyire obi a untimi engina ho enka sisi ana sisi enti dakro menene te ho na me nso so eba sa na madwuma nyina esei afei mahu se me anka se me nipadua na o hawa start ebem ena dakro me frɛ eno ne wen na o sense se oyire ne fo wachi eno no na hu se niema ekoso o widiem ebra o start se o ye adwuma no ni suban sesan wo de wo free honom enti bra wani ma me wo kan say wo hu se oni mema bi edi agro wo hu se afi wo fa wachi na me bi sa wo se wo hu se wo fa wachi na chi no e na wo hu wo widiem se niema bi nkoyie okay ho na me hu se niema bi nkoyi wo be widiem ebi ni se me sisi me trans kakra bi am ye driver ni me ko toileta ne moja efi mo ba service bi mpanimfo mo animo ho me sere me ka mendi na abreye eti eba asa oba na nkasa so mimu esa de me call eye alaji ne ehobiem but me call ye manhunu hwe aduru alaji ne de ma me no me nko ade manhunu hwe ana me bisa oba na se akuya me hu sesesei ufiri machi ene me mafoforo ededa and also there be now share amamere kwisasefo amamara yakwaya amaye ya die na kire se metimi ayesa and am see you satisade ya and die be ma ye nyina ye trim atre ne se efiri da me ware wo eye ukuada na your birthday ebesi enna me ne wo kase se be ma foforo bi enhunu ho dade a bibia ni ho na se be ma foforo afiri machi ni wadade ya ene na yare a me ware wukuada eba awoso no ebesi efie num ni akira ansa na me sawo yare amana kono sa yare no ensa amra na dance die mra ema ye hu se me ware wo no wafiri machi because me ni adaje a me de ko ba bia ba de mi minimu a metimi aka o si dabi ma boni dua ana me se na ye pai kromfo na wonye kromfo a wo ha wo ye de o se onware mi biem asem na bakanenti ade wo boni dua se wo fa machi de a yare ne nsamra se wo fa machi a yare ne mma enti dua boni ye de hia ane mame wadaro ma munka masemi bi mame efiri ho no emfie mi yansani otini baabi meso metim baabi ma kasa ne yemu yare no me yare ne sa abre ne ikodu mpempenso bi a ye ka se ye be ye mi CS ye be your surgery ti surgery ni mu no na me call back to mi fie ho ewo enkran
ana be ka kire me nua na oye mabusua pani no me ne call eye akuya no de odi animu ma ekoye ne ho ade ne ho sesesei no me wo hawo enti awaresem no omra na yenka na me yire no yese ebe me operation o me ka me ho se omoa me na me so minya mayaresa ena osu yo wate enti dani duru ya ye share da ye ko duru ye no be ma na ba ye no eye akuya ne nua be ma na ye frɛ no kwadwo o pipi so obi etia omo na ma na yese eye na kontapoku ono na e kasa yi oba ye no na sem nyina ne se one ni nua ba no akasa na de yebeka ye ni nyina no wagye atum sese no yenche eye mi megapade eye mi fie no yenche isan so be ware me no na me ye se japade na me se na asema obi a me yare a me dwene me nkwa ho sese me tenase kakra bi kura me sisi na me jama nan emoja nso nko a enti sese no saa na tie de ene japade na wo ho edan ni nesi ho no asasere nso na wo ho no ene momfa ne mope sabra me kasa no so na eye madam fo hene no oba na kobo na mane a ono so nam kwaso a oba na nam kwaso a ohene ne nam kwaso a ohene ne ba ya ne se me so migina eye efie o meduadua ndua ahodo bebre na migina efie ne migina dua na ba ko ho na na chia me no se ajapoku na me se minua sese oba ne se wo se memra na monche mojapade ana me se nana enye saa na tie ne se saa na oba ne ebeka kire wa ejapade ne na wo ho no sabi menkwa ene ho hia me ejapade no de wo pebia wonye dai onfa ehwa na me ka kire minua no a oye mabusua pani se omeyenko na menkwa hwehwe ekoya mefa so ha menya menkwa ena me pie firifie ho enti wo mu a mekoya na chese or the pillars esisi asase no so ma yanka hwe minim se eye awale mu asem ena me yanka sanso mini ahode ha me de be kasa bebrebe enti free ho no me fan se eye yebegu akiri wi efiada no ene na ye current asem a asie de asie ni se me ko ne nchen ekoka kire nse akuya eye ya wada no akuya sese mfie mi enseni ena asem a eye ya waresem esiye enti se wo so nware ni mebie magiatum ma ya lehwe mu kura no wa nka me ho ame yanko enu nti no makwakọ wale foforo sese mene na wo sese no adekodi a momu kurum eye adanse se wo so wo mpewu kunu bi mu a fabreme na sabi ejapade a me no trans no maye no ni esese me de ba wo ensenkan ye wo ho no yenka na sabi unya wa hoto na msumi nya ma hoto ababa wo ya se mo beka kire me se ejapoku me de minyae o na ye kuro me papa o wale nan de okoye o me ho ade e de man no eye me papa ankasa nso ono so o wale nan enti ye de awale dodo de enye ye problem ya ware dodo de enye ye problem enti se wa ware a enam si sa na ne wo ye ni nyina ne me so me ye no me ye de gu eye wo account na da asembe to me no sa da na abehu se wa ware me ana se wo ware me enya amamre na na me koye enam si yo ti wo kan sa na me sorry ye ana me koye eti eye Friday na nwumre enkramofo begu akiriwie ya be wo ho na me hu se abrantie bi na wo twene ne okay abrantie bi aba eye mi fie ho efie no so ebom 3 bedrooms and 4 bedrooms but 4 bedrooms na one me yes 3 bedrooms na mawi a me team toilet and bath bibia wo mu wo de me enko asem ne so enti ba 4 bedrooms de 1 room pe na maya me team enti abrante na ba na chese me mete edan na chi na obetransione maame ni edi nkomo nti bo around 6 ko bo 7 na maame ka chance on sorry mo nko ja no kwai na omo sorry ya na omo pie ko ya to omo pie ko ya me so mete ho na me so sorry ya na me ko wura me dem na me dai
ti bi da hodi ade a chia no panom ena me sorry say ye be di Easter ena me so me time a ye de ba me say me samra review no me nua say me mra review no Easter ye mu nti me siesie fie ho na ma ye de ma ba me ba no nim taba me san akọ back to Accra biem eti o ha na mu say oba akuye me yere no wade chance akototo enuane ne ade abesena ko wura dem ho ni sister nso so prepare bibi a onso de ko dem ho ti hwa na madwen ye me say obai asama na o kan say mi ni evidence metimi de edi adanse say sabi wa firi machi ana say bibi te sa yankopon ya dom sese die evidence minim say eno na yankopon amana bai ti maami ni ko wura ni nua na wo ye aduane ne ko wura adan ni mu no ena me nso me di akire ena me ko wura edem ho bi me ko e na che say papa na eye Friday anwumre me hu say ote me fie ho no one me yire da me mpaso a che say me yire da ne kukum abada se mo be ka kire me ni say eye me wagya me na enya de say one me wo nam ka che papa say opani na oba ne da be ma ne kukum wo dem ho wo mpaso me mpaso atiefo mo efie ne na da TV ne so na da TV so no de me ni timu na de ukoya woda mpaso no u video no because ma wo say ko nyina no bikuta me camera nti wo hwe a me na ntene me free asase ne ma ye na fu kase adi me fu onim na e ko nti wo hwe video na ba hu say me nam body na say na wonim say be ma ne hyedem ho me sa nti wo ko nyina waso camera ne dada ena be ma ne dwa ne ho da ho no onuane ne to no be ma na oda ho be ma ne dampa no so a wadwa ne ho no be oba no so ne da no kukumu no kasa de to aso video ne de ye hwe o TV ne so ba wura mu no na be ma na wuro ne ho sister de wo hu no sa na tie oba na ye so oba na kwada ne so sei me pa cho pepepe hwe no hu se wu twa video ne still no osan da ne so me pa cho ene de me ka kire ne se said ono se onyaye me no papa efiri na ekro unim se maami a waba me dem eye me ankasa me bre enam de asidan me mpa ena dahoi madwa ye me toilet me bibia so ena oba ye wadware unim se oba no onyaye me wo ye me yire oba no so wagya me busansa amamre kusasefo me sremo mon ka bi mame me dem me wanwan ne se uye video no se nka oba yi obetimi ama be ma na sori a shatare kra na still woda ne so a de pota ye nyina se opese ye chi bitube Ghana ban mo ame mani aprema bodam ba japade wo je free mi nsem me so bitu e ba ya alefo se me ye driver ni eso se mi ntimi ntra se don hwere mi ensa ko ti ha no osori akwan me pa so utie voice na obeti asema hoka o se be ma ne na ho me ho gina so ma me ma mintie ene ewo mu kakra mintie ene na ena me pese wo ya awe the person who say the ekosoro nie se wati de me jona se ti se wo ba me dem ene me yire ebeda wani mu da ho why enie wani mu da ho da wani da ho do pa no ba no yire 3 years it's no worry no dia me to di me wale do yes wo ye kusasi ni enti no wada roma bedasi why bedasi dia me pa no oso nyame dia o pa no ma wie ni ye because there me nwanwa e wa asemi mu ni se eja poku nka wura dem ho no no na nke ni kwa se oyire ekoda be ma ne boso but dem ho ne se ukita camera wutwa be ma ne dwa ne ho dampam but still no oba ne ekoda ne so how de oba no ne bota nyina ne se sese no eye kusasi amamre mu no oni bibia wo me se me na me se magya no de e na me ka se me ba ma mintie sound no aseme na me ka kire wo no come on. I'm so glad say ade papa ade ya na wo je free papa yes sir sama na oda wo yobi kunu ta eyire na oda ntem me dem na oda wo o de na wo tenya ko me dem na oda
Oso oni me agyae. Onfa ahwe mmerɛ me. Me ka kyerɛ sɛ ɔkɔfa de kɔde mmerɛ me. Ɔse oni me nyaae. Ni sister nie. Why dance for? Me dan ya me dem. Etu hu hia. Ama wabusua. Me mesi dan. Edem. Me ne me yere. Se ye gya ware o se ye nya ware o. Wo adwene ba de wo trim se. Wo me dem. Utimi ba no oba be dem. Da no come me. Wo dem. Eye twa so. Me dan ya me mesi. Masa. Oye papa ni. Oye papa ni bitimi ware do bi amepe. Oye papa ni na ware no. Me ko boku na me ko ware no. Me ka kire de se. So ani me agya ya. Me hu kura hia me. Bibi nti ena me pese wo ya awe. Me pese wo hu ni se de ekoso nie. Se wati de me jona se. Ti se wo ba me dem. Ena me yire ebeda. Wani da ho. Why? Enie. Wani da. Da. Wani da. Don't pa no ba. Wo yire 3 years. It's no worry no be. Yes. Wo ye kusasi ni. Enti no. Wadaroma, medasi. Why? Medasi. Dia me pa oso nyame. Dia o pa no ma wie. Ene ne mpena no eno na da so efie ya akoye video wa wo dan na wasi a wo na oyire timu a entawantawa ba mu ntemu no eho ena oba de be ma ne bae Me pa cho eno kura me dan a Satan we dan we kura mi sie na me bre kese sa bre na no yare a sabi me kwa adwuma ba de menya bia me se ye wo malam bi wo eye nsamwam ho se ne kodo odwan a ana ponche a no afre se yare ne mahuhu akade malam no ewi a kire no ne ba ankasa ne sibu pampa ne ba mi hu no okurum na wa yese de wa boda na me fa ne tra me kem obedi mi fie be boroboso me eti akwala no ne hoto no wie ye no na o ka se opanyi maye obone na sa kwai wei na me ma me ne me papa ede mo nam so na se malam ne kondo odwan no afre se akua yare do wa hunu hu akwankyere ne akoto odwan ne de kɔ eti emma edan no mintimi nsi me hwe ba bia mi fire brama bransa na mitimi asi dan we ya nti ekire ye wu se one be ma foforo edampa no so a wo ye video we wie ye ne de ne si ekire me ya video no wie ye no na me ka kire ne se akua de wa ye wagukusa asefo nyina ni mu ase amamra wo de hoahoa wo ho ama me gi wudi ye no anne wa ye saade enye we su na dikai baako one alaji bi mi firi Kumase ko Accra anajo mi yare mu me ko ye no me dan ya me ko akodam no on say me pamcho watiefo momomoni na mo ho so tinted glass sa wutum na yeduma kire bob na esum wa akira obi pia na ehwa anajo a de mu ye bia wo me kokoduru ye no na one be ma eda ena wabie window no wa glass ne ya tutumba wabie curtains no okay eti esansa na entawantawa we ntem ntim banko na dan efie na nkasa kra no se de baabi a ye da ne sitie no se wudi kan ukobo door nu ma na obi da bedroom ho a on ti me bieu eti hu se one be me da no na ye kwan ben so hu se obutu ne so obutu ne so anajo na eda uye eno so ye video eno de ma anye video na de wo mu ne se efiri ho no saa dan no me na mu biem eti hu se be ma ne butu yire so ade a chi ye no eshiri boss no dia na ho ye wona gombia dia na ade a chi ye no woni be ma ni nyina esan ba me so e wo dan foforo na me tim na curtains and am dia asem glass bibia ni mu because dan nya dan a ye dem osane be ma no e ba ho ene me be coin sabi kwafu kromfo nyina Bema na ono ne fa oyire no. Ono fa me yire no. Wa wo fie no. Wasa ye boat. Aba wo nchen abebo. Aba me nchen se me mpie no momo me. Ade ajapoku na untimi na oyire na. Mame. Mi gina hoi. Ma ye bi pen. Na mi gusu anso enei na yare enti. Me nkwa ho ahia me enti saa agoro no. Me de abafom. Sabi. Wone me yire da wie ye no. Wosan ade a chi wosan sore ba me so. Se me mpie me na no mo me. Ade ba ko wo mu se saa bre no so no na ye me ba ye frɛ no
manager your friend manager ena me nua pani akwasi adom nyame nhira mo sama kurokura me besi ne sabre no na wa ma me sika bi a esesa me de kokotua wo producer mo frɛ akua entoso mame why no wontie nkomo ebi na asɛm na sɛ eye too good to believe wasema woka no we no oba na ware wakɔ esirem sɛbe wakɔ akɔyɛ ne ho ade sɛ montam kura etete a yɛse yɛgye aware go nso wɔ hɔ mo yɛ amamre bi egyae awade ansan wɔkɔfa bɛɛma me pa chawo bibia ni ho mo anya amamre bia ono anu an sɛ yɛse yɛ hia kwa so na wɔhia obi na sɛ awura me no ayɛ bye no ano no na ubɔ na busuafo amane ne bra na mimi nim no ɛyɛ kwadwo a ofri eboase pipi so ɛhɔ no do koko no wono ɛna me ne mabusua pani ɛkɔ no hɔ ɛna ɔgye tu mu sɛ awale ne de ɔmpene ɛma ni ngu no ɔne di animu ɛmde ɛkɔtotɔ ne me nyina ma ɛyɛ aware enti aware no wagye asi hɔ wɔka ho asɛm bibia ɛbɛyɛ bɔkɔ ɛno akyiri a me yare na yɛ frɛ na ɔbaa yɛn ɛna kwadwo ɛna bɛ gyina hɔ ne ne nua baa no ɛbɛkyɛ me japade to mu kyɛ japade na me sɔre sɛ me de mayaresa enti na me frɛ no all right me ba obakuya good morning Morning, me do papa na ho te se. nyame adom ba chonso Nyame adaworo. ya frɛ me maame frɛ mpoma na ajapoku wa ha sɛ ha yɛ Lawson TV kumase ne nsɛm a wɔka na ɛhwehwe maso kakra na ɔyɛ bewie enti gyina so na de enti a ɔde ba ye no wɔbɛka mo ate na wayi ano enti gyina so kakra bi ma me mɛba wo nkyɛn why Yo, ajapoku anti akuya wo so to aso na de enti a de ne ba ye no kana wontie Obakuya good morning me do papa me da wase. Obakuya meba ajapoku kasa ahotie no ha mpacho Me pa cho say. ajapoku kasa ahotie no ha Okay. all right otio akuya opoku me chia o ana no pay Oh, me do papa me jo too. ayo akuya Yes. me ne wo asetra no de wo de ye mema ene wo da no a na anu ye be ma no wabeda wie mi uwie ya wasa de mako police station eno ena sese no sede a police for no enkomo a yetena ase se be ya asomdwe beba enu nti ene aba be wie ewo Lawson TV ha isan se wabo me kokko se efiri na ekro no se mi hu se woni be ma bia aba me dan na me damu no mi ni ho kwan se me kwhyen be ma no me yire ne wo se wagya me wonfa bibia amre me yenya amamre bia but enye baako enye mienu utimi de be ma ba me dem kra e ma be ma no sore woni mienu na o ma zurukia rasia e ba me so se mo be bo me ni nyina achi no police report on da ho no a police fo abo me kokko sasem warning letter sasem me opoku se ma nhwe na me no mienu ntam asem efa awale no ho awale asem ye fa nko police station se be ma bi ba wo ho na me bete ne warning a menya asem enu nti ena da TV no so no sa wo hwe a enu nti me mpaasem bia me no aba Lawson TV me japade a eye me fie a mesi a wutim sabi me nu first ne de minim se eye wodo entias because ade ba ko a me kaya de wo hia na ka kire ne mame me japade a eye me fie na wote no me do free kumase konkran na ma anya wabro won so wanya asase ni bi wo won asase ni anya ba ko mpo wo won asase ni bi me de ba ko pe a mete so ani me fie no me srew me pa cho se ba ya asumdue be ba no kusase fo mpanimfo momoa me na akuya ntum firi me fie Ghana mpanimfo momoa me na se kusase fo amamre mu no e kire se wo kunu na be ma na ye wo ho ade na wo momo ba na wo se wo mpe no nese wo san kofa be ma beto me dan a me dem me mpa me da so sabi obotaye nyina ne se meye bibia de me be ko jail no wafa me fie Ghana mpanimfo omampanima hama ministers mesrɛ mo na maye mo bo se madane yarefo akuya mesrɛ to firi fie ho na asomdwe mmra na obi amfa ne ho de wanya no me musa asase na de man na wodi udin aye pepa no de wato ni nyina afa me de na me din da so no mesrɛ me nu ni bibia ye to firi ho na asomdwe mmra sɛ ya me nya abayama ne bia me enko jeli me Same obema me ti ho me mpa me da so dan ya me no team badwa ye na okofa bema enye baako nya mienu de me a me de mani behunu ye ne da TV no so no mpanimfo Ghana mpanimfo momo ame me da mase Lawson TV
Makuya, meet you. Let up, Papa. Hello. Obakuya mbache yetio. Madam. Me pacho, semana, you know, the former husband said to Popoto or Okan. Mumbisa say, me wale ni we, Fiena na, o si fieni we no wale. Obakuya meba, ye bebe fieni so, wose wo former husband, hono no, me bese me bem, mokwa ya amamre ni amane ye ho ade. Aware ni gu no ma ya amamre egu aware no. Me pacho, de dia wale ja ye ne ba ye ni mame. Mene me kunu na wote ho no mo. Me ka so fa ya ba so fa wo kuro we mu a enye oba bia na be ti sa de na tu. Me hai me dan wo Kumase e de me ho ti but awale ma me be da na ti dem wo ha ma enso toy e ma dan ne ho ne e bugu ye so e ma be bia ye de ekete be dampo no na e ye ti but me ka kire me kunu se abrabo bia ansa na mo be cha ase mo be bra ansa na ma ye ni e ti en ko hai dan yentina kuro yi mu na nyame be ye yadom ama ye sidan na me nim de wo me mu ye be sidan Oba dia me pese mi wo ne say wo ka say wo so former husband ena mi bi so say moya mamre a edi sefata se edi gyan aware moya sa mamre na gyan aware no ya mamre ne say wa dia tu mu onu say to popo no te wono o fre ma busiafo e fre onu na busiafo e fre wo hene se awale na gunsi yenche fie no e tu so bia na obeche no wa ha ye fe ne masawudu ene ye chef you know dey me dey ma me no kwa wale ye a wa che na yire kawa won na yire ti dey mu te si ye onu na gu awale enye me akatakata na aba ye ntem na me tini wale ti ba me fa bibia di adan secret majao ba de na wan so wa kwa wale no di videos na afeni ma omachi sada na die ye me nyame ku anyeni ntenti akuya sa video ya odi aba me ye de ato TV so a be ma da ho awro ne ho a woda ne kokomu video no da so da TV no so sa video we call so ansa na me ba tie me kakra me ba cho sa video we a wode be kire ye e call so ansa na wu se wakwa ware ana so ware ye ansa na so kofa be ma ba fie ho video we ye Friday ye chemu ye lewi ana wa wale so 3 years ni ne bananti wa chaka wa ma ne yire ne bananti video we for so Friday we ya Mati jina suma mi ajapoku wo kwaware no obo yiri ya mane se opese wo ware oba bi kan ho ana Me pa cho da bi sabre me wa ayar semu no na me de ware ene sa wo na odi kan committee ye because no oba ne teme ba enta wasimu ntam na se opese wo ware oba foforo amamre ni amane kwan ye fa so gya ye yire no wanye de tosu mienu se wo be pata oba na so ne be kasa se bia me ware foforo no eno so wanye o wa wanka wa fi na chi akwa ware oba foforo ene so no so otumi so ware be ma foforo me pa cho sabre ni nyina no so wa gya me enu ti na me ka se eye onua be ma jina so ma me ba eye onua be ma no na me ne mabusua pani akodi nchei wa hu se me ba wo kasa no wo so obi adi we yire me pa cho me boa enti se wo ya wo yire a adenti na wo free na chi akwaware wo so wo de ensi kwan sa ware bebre o adenti na wo free na chi akwaware no wa mo na mane se mpesa me ware bi kan ho me pa cho de enti a me kwaware ye no sa tama me yare ewo ayare sabia no me ba ne nchen efre onua be ma no ho no ena onua ba ma ne ba ya o mo ne sovia ne kurum ho hin se enye mayare se yare no a me ka ho asem no so de efie che eni majapade a me wo ho asem baae eti busan se ye che dan me ko hin mani na chi me se fie no pa because abra me yare eti ho no na ma me ko fa oba foforo se na ase me bante akuya odi agina so ye din mame asa aware wo so wadi kan aware wajai ena be hye akuya eware no ena ntawantawa ba se officially mu be jai se eya kan amamre mu odi ne wonsa bebro ne ade no mu anya san hyehye ne nyina o ba wasa kwaye oba foforo ho ade nti sa ba na waye ne ho ade no wo ka kire ne se wo wayire wo ho e ka kire se me wayire no ne tia se so be your second wife woni me ajai etu onu ajai me ba onu ajai no afọ oba foforo a wo si be ma bi edi oyire no me ntia se sa de ma me ka se be ma bi edi me yire akuya no o si onyaye me na won so e wajai na wonyaye no me so me nyaye no jaya me nyaye no ne eyese amamere mu no sa me bi de ba bi o ne me ka bi am ka che se oye me yire me nyaye no because ye de emoja ene ya pam enti se ye jaya
eniema ye de koye amamere no minimi se ebe wo me sunsunso aso etimi ntimi mie ma no mfa ma no enka se ye jai Antiakua me pacho amamre ni amane na mokoye ya mutwa emoa moja edigu so no makotwitwa sa amamre ni mu de agya aware no me do papa me ka se me wale bie mu no me wo mpanyin fo wo ho ye nkogu awale no ye gusu aye tata no no so wo kokumasi aba kokumasi aba no na me da ho ahomachi a me hu se wedding videos bi atani amame enti me download na aye rifunu no oye wedding wa so de dem a wo go vela wo check awa wo bie ve ni pro ba de enti eye me wo dire me pa o ka ko yale amanse no te ye ka be ma me do no makuma mo eye petoko me ne da ne te be mo efo mo na me nyene ho na me gene be ma no ho na me gene ti bia me ne be ma ne ye dey nti Antiakua be ma wo dwen ne ho na atimi kwafa be ma foforo ebeto ne mpa so ma me enye ne mpa so se 4 years ni a waja me si wa wafo wale oba foforo so se ne yere ne mi amumbisa ne se da do so no be da me nten mumbisa no so se ne yere ne mi a ensuo do se ni no ma me top money so se ne yere ne mi a ensuo do se no be da me nten o se ne yere ne mi a me yale da yale me 90 a me de besere mo a mumbisa ne se wa da hye me wa be bisa me ana so wale mienu a mo se me fo no wale mienu a wo se na ne ma oba no Obadia ede mo meda ho ene o china ye wodia eha ye wodia mundisa ne sese to kokoko ye wedding edi video se sene me edi ne yire bet na fie ha oni ne yire na edi akwaniaba ne yire se ne ka mu no okọ no oba bodi a me madia wo plot no san se ya che na akodi wo ho ne kwadu nyina no oni ne yire na etedi me se ne be enti bro pokusa wo wa fa chire dikan akwa ware dia na sa ware no wotwam me pacho na wasen ka wo twen e ma amamre ni amane na amokoye wosire mu no nka mutimi koyi free honom ansa na wonso waware but fie miensa amuntam te ya entawantawa no wo de wa fa chira kwa ware o na akwato se be ma da no so de a umini ya pim wati kwa apan me pacho de ewo mu nyina ne se enya be ma wadi me yire no wo yire se wo beda ne nchen da ben wose oni me yajai de di nka enye we na ye police station di nka ya wode me akọ busan se awale ya ho bisa no wa ogina akua aya ukunu Mr. Opoku na eka sai akua me pacho police station unika awale ho fa me nko police station de di nka wo me bia me so na anajo enwo so wa wuro ho nyina akọ me bia wo nsuo no mu ena me so dem say daddy wo bo me bia bone ben na ma ye wo bo me bia akua ye kom na men kasa ko kasa no man kadi o kasa ne man kadi ye kom wo bo me bia na me say daddy adia na wo ye mi wo say papa na ti na me sa to papa ma ti a no wa busia wo ko ye no wa de o tie enti ka ni ya de ne enya e wo so de me ko abusia ko no ko kasa say na oba mo de tie no wa ye ni na wo ni to me so ti me bo me ko e ma me ye mo tie me papa enti me ka ye na wo bo me pam na me ko to jenu ni na me de for police station say e kwa ya ba ma de me pass ni enti mun ka di ma me police for ni ka say yen ko fie ni yen ko fie say enti mo mutre ni ani ga di dia ma ni sa bi a to ka ka tem se so bu to me so di me so ko ye ne die mu a nya me nje wo kra e siri won sem ni nyina chi no na me ti awale no me ta awale but the men one say asem wo ye ba ya ka me so wa bo me dia me wale die mu no na wa kwa wale a check what the videos na ye den e dia send me hu jiri me papa Antiakua me pacho say aware no be ma na kwa ware also de mema be fie wonom na chese automatically no kra no magu awade empa no hu fi madam ke empa na ye da so no e ye me na me de me pasiri kuma se de be wale no e no kra na me ne ja ye na me hu se wa kwa wale na me hu se ntini awale ni wo bi me yi sampa ni fu me se me ne be ma ko from be da sampa no so da e wo ye nti ya mpasa be ma na obeto no odem wonom no ye ompena Friday way and o fear a point on by so ena mi bisa o se sa be ma na obeto ne mpa no so no ompena no no I hu ni nipa but Dabi uni pasa se me se eye wo mpena enya me mpena oba ye ne yete ho no mo e di nkomo Dabi o be ma ne ukoda ne kokoso kra na be ma ne dwa ne ho nti mi bisa se woni ne hyehye ho o che trouser and o twire ho te na me sister so te wo
If you don't say what to say, obi me dem a na enya me nko aso eye mentena. Da bi ante akua na be ma ya woro ne bo ne top bibia nhye no. Mo se video ni ye. Mo be se video ni ya mo se o chetra. Me say o chetra ba ne bo wa woro na tare video ni da TV so ye nyina ye hwe. Na echu gina dem o me se sa. Enti ante akua woni ma yenka no kre wo ha. Me bisa for the last time be ma na wodampa ne so wa woro ne bo no eye wo mpena. Mami, me ye nipa. Me said me nyabo. Oba yes or no? Me say, mumbisa said opoku say. O se na yere ne me no. E na dudu o se na obeda me de. Oba akua me pa cho be ma na woda ne bo wo mpa ne so no eye wo mpena. Onya me mpena. Se dia be ma dia ba nyina ne se ono ware ye no. Asase ena moto ya mosi fie si so akire won so watoton sase ni be aye containers asi so se aware egu a ye charge apade ena ade ye mienu so a ba kofa ba ko na ba ko afade aka enti tu free fie ona no mpenafo no monkonko tena wo de ne so na ne de nka munyan ma no on fa me nkopot me efie na si ho no mo no me koto sa dan we nchesi papa we si me so chine se me fa sika ne ma no edan ni nchesi na me koto be boss me wa dan se fo a o mo jina machi promo a mo de mo yen sitemu mo de mo se mo de asamo be da mo ni mo a mo yen sitemu mo fa kire na mo yen sitemu se me je se to poku dan ya me de ne dan be ma mo se me nje ne dan so a ye be kwa ko oba kua ne ba ne sen na asase na danfo ohene ne de che no wo di na wakrata so abre ye ono ni momu adanfo ne de ache mo atase ben ya o se na danfo bi ayare ma mo de ne ko pani na o hwe o yade no papa ne che wasase ye mumienu ono mpo na ye na danfo ba wo di na o de akwaya krata no papa ne che me masase da bi o che ono bra opokui ba bia o do containers na si no o se na danfo ohene bi na de che mo on ni papa o che masase me de ni akoye no on fa ne no mama mo na mo frɛ ni pa ne bisa me do obi an che masase ye enti mo ni mu no owo eni pakura wo che masase na onu nimte wa che masase a me de me ko a me ni akoya wo no nka ho bi mo ma on fa sa ri pa ne number e ma mo mate anti akua wukunu kan bibi se oyare kakra na ojane na ya moja wo be ma so de ba sa mimi se metimi aka se betimi ama ne be ma kura no temachi aba wade na ontimi ne wo nana me ka se be ma na wo te ho no mo no ontimi ne oba nda na matitro me ne tinu aye ma amfa na sibda but ye ka ya wo ni amani a papa we wo te ho no mo de mi afa mu no me do papa anu ya de sama me ne tinu na ye ni fe ne de ne ya te atena pa me wale ne na mo 38 years se na o ka so ne me agya no me ne nta mo te na me 49 years ko 50 years me ne na da na te de ma nya amanya pass de mo da na me gya wale ana obi nku na kokko be de efa me nja no se wa ye but ya wo ne de na wo ho but enu ntimi ngu awale asamba mo ka na be ma na te no ho ase na niam bi a wo ye wo no wajai na wo ba no so niam bi a wo ye na be ma ne pe no wajai ye gu so ye ka asem na ye lue no akwa wale aheka wa aguzo nti dia na nka me ye dia na me ma tuna so sa be pe me ne wo be hu so bi te me de ma wa video di akose me mpena no no wo di be ma no wo di nipa a wo ye obi wo me de ma na che se me mpena na empa na woda so no oba ne be ma de se petro ni ja empa no woda so no kurampo ya dance kese na se wokọ wadanfo oba dem anti akua tie me anti akua wonya akora sabe wonya akora be ma wokọ oba dem atimi kwa woro obo edampa so akonwa si wo sister ba wo che wote akonwam na me sister ti me jen yedi nkomo ne wo sister video ye video ne yedi dance video wo sister ti akonwa so na me sister ti akire one video na me pesa die chente bra no pe no video nti me na me tenke kura na me nche me no to ya sa na me de me ho sei je so de be me ya relax down pass wo sister so ti akonwa so nti oba wonim amamre ni amani amoye ede je aware eminim se ahyase na odo e wo ho enti se montamu ti amonfa kwan paso onfa men kwa mama busuafo enu anu no tie me ni ni asandia na be ma mbacho na busuafo se wo kokrom ho no a hwan ho na wo ko sabi bread asa papa na oje awale no eye akua no ne papa won ne tran o papa ankasa de wawu sa papa na ankasa wawu papa ni wuo nso amamre bi o ka asa ni wuo achi no efiri se wo me kura na me da me papa no wuye no me da abontene na wotwe ne akiri
bede akokɔ akonfem aponche hayagro ekoye ayie ansiye na ni nyina achi no ye wie ya ye baaye no asem we baaye no ena onua bema no wosesese papa no oni hobiem enti bibia ni a enti oba ne ka se onware mi nyina achi ni nyina ko wie ni nua bema no so sese mbese ye kosirem esirem ne de mi sese mi koduru pisiga ho a mi hunu ba bia bi adentia ho no minima kura na se na ho no so ye sere akura ni din de sen menkai kura baby a ukoye oba ho ade won kai kuro ni din se kuro ni na ye pisiga no eti se ye do si akura no ese kire ye akuya fie afie na ode mi ko mu pisiga no de minim na ni bra pani so ye hospital na ye kase akonye hospital anu so minim ho by lucky unfortunately ye koye no ho ade na akonye na tukwaye akonwa akonye ne ye hwan ya eye opapa no ne nua opapa no fanse ne won hwe papa na chi okay nti de o hwe kire na tukwan se ye ka se ye kosirem ne yakwa akogu aware a untimi hu kwan emfe ye ko betimi anye se mi koduru ai pisiga ho na ma bo papa ni din oba kuya ne do papa se de be ya wo be de ho na wukunu nso ade no se o so wakwa akwaware na ekoba se bia ono ne ye second wife or ware waka ho onu na akwaya wedding wa sorry dem mu ade abetna asori so de minim se yen wale mienu na no me bisa oba ne se wa cheka wa mienu no se ai okay na me bisa ne se ukunu be wale wo no o ka kire o se o yire o se debi o ka kire se o ne yire ajai be ye 4 years ansa na oba be wale mi ento onu de ni kunu no nim se o yire bia na me so okay ene sa dia kasa kire ukunu se me say onjai me life enye be anti akwa woni aja poku wo ma mene na nyi say 5 times me wo na akola ne 5 times se wa brabo a wo free machi ene me ma foforo da nintia hwe me pamcho watie fo mu ntie ye wo abrantie bi wo eye sahwi ye frɛ no eye titi papai mami o catch on mami anum eye akua opoku anasa akua azeba na numu ton se sa brantier na ya brantia ba wiase woni ne da ya ne ho etimi ebaaye abrantier etimi betra mi fie burafe na minim mene na wale atna se ache eye titi oba betra mi fie burafe na minim sa woni me yire ewo bibie mimi wachiman ye frɛ ni kofi ewo kumasi ha obi opa ba bia tra yanya dai onyi ba bi tan ye fie security gate wachiman ye de ma ne tra mu abrantie betra ho fie bebrebe se me yiri wo ko fie ho ana me se me ware na me nya ware ni nya na ne mpra ne sa abrantie eno kra de yen kan se minim mimi ware ababa we ne tenkran no mimi fie na won kran na bitim no wotimi invite titi ama titi ba fie ho wotimbe di ba bosome mimi kwa adwuma efie ne self contain no matoto punum watoto punum no ne ba ma ne hye ho na me nso me kwa adwuma eno na se unyi sen no eye ne mpra kofi a waye me wachiman no sa kofi otimi ba me fie na wotwa me board ye watete nkonto mre bibia no de ama brantia no se de kwa saaban media minim hwe minim se eye me fie na no wote akuya tu free fie o me mpesa ma bobo nsam so ade mi tu free fie court wo ho yo wo pe court Ghana emra ene Ghana mpanimfo muntie masem se ware kusasi ni ba ema kusasi ni ba ni free yakunachi ebo adwaman ene mema ahodo de da oba ya ware wo a kusasi ni ba wutimi ne bema beda ewo mi anu me ware mi nya ware ye ni ane kus bema tibi beda eba bema no sore eba mi fie mi da ya mi damu se obebo me Yankopon bebu sawo akuya mi ni hwe ka Yankopon ne Ghana mpanimfo mu ni bi ma me ajabo ko da mutim no hwan di na wo asase ne krata so okay anti akuya oba akuya me pacho ni die ma na ye Friday next week ye behia wo Lawson ha sei me pacho yo mpacho mo ofan ye wa ho ju run about okuma se dabe na betimi aba se me so no me wa pusia fo
me bo mama ni mate bo busuafo amane na oni ajapoku mra mehia na yenhwe ba bi e de asem because ye kase ye jam a ensem a mo beka no ebegu mu mienu nyina mo fi enti mo mra ne yentena se ne yenka amamre asem why ajapoku ansiki asa na obe wale mi o ebie na si wo no me tini amamo adanse fo be ye tre na mo mple wo mo na mo bisa wo mo na wo mo nka de mate nti dia wo ba wadanse bi a wo no woni wabusua ba mo fa mra why me pa cho se me se adanse bi a wo e wo fie no ho no se woni wabusuafo ba ya na mo de aba why all right nti ajaboku ma yemfa nkonko ha next week no oni producer nkasa na data mo betimi aba ne yenhia wo ha ne nyina yentena asem ne so why me pacho me na wase Lawson TV atiefo ane ahwefo me da mase bebre se makama asem mama me na modi masem mama me yankopon hyiram na adwuma nya nkoso elder am friend poma asemo empanifo ka asem bi yese o kwa ware a bisa ya na ye fa no tra na se topoku aso wa hia kusase ni ba nti wakọ pusiga akọ ekura akọ ya amamre ni amane bia aware oh yenti aware ase ansa na yetu ho anamo awase ye kasa asemi ahaya Afisem na be kasa asemi ya wone ama bebre wo ho a se nipa utu anamo fa aware ho se wote ase ya hwe nipa na ho ofe yɛnhwɛ sɛ ne wɔtea sɛ mehia wo bi sɛ ne wɔtea onfa ne ma bi enkeka ho nhwɛ ansa ne watu anamo ohwɛ bra poku a na amfba wa so de ga obisa ansa ne yire na sɛ o no yekokwa na asa mema ne bi o mu kokwa echi o mu prekopɛ na o mu gi o mu ho anye nti mehwɛ a poku pebroni oba kokko na nije ho ohwɛ sister ye obeda afidie su ya wo ye kokko pa enti na kyese ba bi ofire ene na mamre ene kwa obefa so obeye ne ho ade ne ha no enka omfiri kumase ha emforo ka samahia wo ba bi wo so ofiri pusiga wo ekusase ne nti ma bia tuma pene so ekoye ne ho ade ede na ba ye meyire enka nya bone na emom ekwan ofa so tu sa na mo no wo hye aniso niema ana di tu anamo no ne no nso ana di abewie ne yi ni sei na manfre pama yenka no kore wom eno na wubusa ho asema na meka no bema so wo oba na oni gye ne ho so ope no na watumi atwa kwa tentente se wo kwaye oba ne ho ade de na ba sa wo ware no a anya sa kwan na sa odo oba no so fa so sa wo bedru ye no me ne oba na nya akasakasa me na anya asem ma fira kire me yare ono no de me hwe no ono na anhwe me wantumi anhwe ho asem bi anka wo sema kware me soma kware oh na no sanfom so no de ho no poku no na anya de o me yanka no kure wom poku anya de so oba no mpe no na bibie si won ne ntam na wutumi ngwa ne bie wa boa na monya amamre ene hyehyeye wo ho nwa ware no ansa na obetu na mo watu na mo manfo ma busa no wo se wanka nkyera wo ba no ana wakọ ware wakọ ya efra heka nyina ya ja de asa eduru ba bia ya na mema no ye wosu bi wo ye ho se ye mom de ye tibi fa ma ne bi but oba nso de wo se obi afa oyire sa oyire so beka so obi afa ni kunu obi so afa ni kunu ana obi a oba nso akọ wa na wo de ne ba ye wo sori a nso oba no kura se na ontumi kura na wo sori a woni ne wodem nom ne ade a enema bi koso a producers so mo ha adwen da wo video mo de ato so mo se ajapoku ntimi nhye mpaboa chese wote ba bia wa woroworo ne mpaboa asam no hu akọ ajapoku ehyehye no tiwe wa woro ne mpaboa chese o ba bia ne nsa ne nam na nye ize sa ene da so no na mom ewiase ho ade a ebeya ya pa ane se oba woye wayi na obi aye na yi ye oba woye wayi na obi aye na yi dangerous so what have you to hu na wako hu se be ma sisi echi bare na no kwachi ayire tan na obutu yire so na suhum sanwam speed a wo nko no wo no kobro so wo ka wo fa go speed na se wono no so mu no zabre speed a wo ko no wo sha dia na mfifira bi na wo se sa be ma no so be impress agi o nti oba yire no ho so be yire nti oba be bodwuma agi first show there ujeja wo dia anu de wala nti abasa dia wo do last na buso ta na asem we ya
eya na ya na mema no ma me frem poma me sro me kasa asem we mema no ye nhye no nso ohu ba bia wo mokokọ eya wo ya no hu se oyonko nso mokokọ ho a ebeye ne ya sure eno de ya de da ho oba bia nso kire ne nan se wo fa na chi akofo oba foforo de aba no enti ayese ono no pese ne wo ye no ono so pese wo ye obi na mom yan kan kire oba yi kra de se akua yan kan kire akua se no kure di se be ma yesa wo ba nso ni ho kwan uni ho kwan se wo yesa na mom wahuru sis Abraham pa opokupa oh be ma no wo dampa no so onye di pa eto asa wo wo na bodwe se ne kokko ono so ye brane pa so wo si dampa ni mu no a na wakua no kotodwa no a no sa brane misuro ma ne nkwa se de no wasi a relax e chi na ni dampa ne so no serious ka me beba ho oba ene ni kunu fie o Manfred Pama so ya bema ene da TV no so no oba ni kunu fie se de oba se o ya bema ho na unsura de akura na oba dam de bema bia no tufo oba dam enko why oba dam enko ho o pa won kwa serious said na wasi atwi na ni da nka be ma ni wura wokra okuta camera no nka bo ho so se bia wo pe watare kra hye eye tuo no de ba hwa train sabre no kuzo wadi nkwase asem abrante no so oda ho no kra wo hwema wo yire o ba me hwesa na wasi akwa no kotodwa na wo yire o ya no kre o yire on say ebra brema no etwa camera no de camera no to so wo twa no once oba no for so be da no so pese o protect no every camera no every say ono so you obi boy egunu mateda I was having a baby as so jibe my kwhwe video no e ba ye elder etu mema no fo yesre oba demo die bema entu na nsi ho utu na nsi wa make sure se wonkoda ho so oba no eya o main chick wa wonim se oba we die wo ni mu didie so oba we die ja o ntimi mfa machi onua mesre menkoda ne nchen ma de nchen o kwasra na make sure se wonche na ja o fidem ho boko so na orenti dan no ma no yesre sa line ne de enyo na orenti dan no ma me enyo na oye yesre mmema no oba demu die na ho because unim at that moment unim se oba no e wo bi fufo na eja obetu so a ewuo e na odi bede odi wa odi be ma ho because ya papa kasa no kama na eja okoko tu omo so na odi kama no e kire be ma no kwa relax nti we anke ye bibi e na be ma ne de ba ho no ma anka we ku kwa na nso oba won se ukwu afa wachi uso pay ne back asin how be ma die isi ade obi age atum se be ma die ja obetimi awawe e ma bebre na nso wo oba die in a history of ya ye kuoyimu why na what is oba awawe 10 awawe 2 da abua oni be ma fofo wo ho oni be ma we wo ho oni be ma we be ma we aye ne ho ade eji se maybe awalija ya de aba ansa no ban be na adin se obede obe wa we fofo but oba adie untimi wa we bebre nti ye ma me ka se wa ye be ma na akofa na tinti ono so ye bi no eno die ye ma me anya ade na ye papa no be I said we no eye ne yapa like akọ ne ho asem no de akọ ne ho papa akọ ne square mu ankasa se ma wale oba na be me bi twiso aya na eya ende eya be ma fufu twiso eya o be ma fufu twiso eya ya papa enti se na ye ma make kan ye hia no wa hase because in sema ye papa kan no ese ge bisa no questions was because how come say me be yon wade na ye si mi nko yon wade we sie ye how like how can you tell me this how it was some drop comments or comment section how like serious how say me kwa yo ba wade na ebusafo age atum say ja
yeah ye babe ehwade yeah ye babe ye we see ye how like menti ase obi mecheche mo nkyerɛ because media menti ase ana oba no wawale da ana se wawale mema beble na na ejo mo ewu ena maybe the otosui ena omukwa koye we see ye ja no omaye de omaye amama na se eye den because me menti ase intebusia mi bisamo eno no ekyerɛ sen sɛ okwakoye oba ho ade na ebusuafo no sɛ ye kwakoye we sie ye mu mekyerɛkyerɛ mo nkyerɛ because media menti ase nti mu njope ideas no e wo comment section me ba be kenkan ni nia e di amo nti sɛ na mfa kan ye hia ye maame wa hase na ebisibisa ne sɛ me de asema me mebisa ne ye cemetery die because me menti ase I can't think far like I don't understand nti ye maame e be pie mu hase ya bibi be fie kire e dia bebia me de e be ba be som na make us ha egusa emergency Ghana TV channel so be subscribe na wa like na wa drop comment nso e wo comment section comment there ehu hia me pa e dia me giso ane ka eche maame esi Anderson ye be sanso edi nhyiemu e wa ha bio ebusia